mfidie adwuma ene ye enti atwini mu kakra na mode acheye yetwa so ewo mfimfim mantem no emu ohene ne omanfo wo Komenda Dominase ekyerese wo mbu afu pa ade commended na egu afu abrem mensi no assembly eye no wani enye ho ni nyina ne se edwa bi a wo hyase se wo nkosi ade ama edwadifo besi nne se edwa no wo nwie yi a wo sa assembly ne tenani ehwe no ye ma wo mo Ohena wo Komenda Dominase na na besi otosumienu ye onukro ya yetofo hene ewo Komenda traditional area enne ni adehye wo hono mbuafu aban no se dwumade bi aban de hye so wo mukro ne mu no ifidudu ni aban no yinani ade ama wo ma won hwem mfa ma wo no na won sansimi ho nti no odenkra amane mens ni krache Solomon Ebu apia so momodin ya no mbra kronim na edwa wasi be yemfime no ni so de be ma adehye wo hono no wo mebie na dwadefo ni abaabi indi wondwa asebane sa ban no ana semens ni krache no anhwe no wo mbidwa na amfa ma adehye de a wo mankasa de mbra be hye wonsem no mebie ade ama wo mo enya no nko a ana be so tosumie no to ansem ne so wekere se enyumadi ahodo a wo mo eye no mantam ne mu ya wo mo ntumi nwie ye no wo mati mpanyifo asanke be yanko betumi aye ne korakora ade ama adehye so besine enya de se bibia frim aba yetu ha no mamu na meken womba enti se wontumi ya onka ncho da ade ye na ma ya be no se he be kan ya sa ade ye bia ne dam na ye bia mama womba ka de ho ngosi ye bia nya ho ngosi wo sha ase na we mwie se nya ke kan ya sa ade ye bia mom be nya ka de gbogbo on yefe de yebiwie hone adwuma wentuma ye na ho be gina wa ka de so ye gbegbe on marazi me ma ho kan me mo wonsi afra mo betan de ya adi enti won kan kire de yentumi ye na ya be ne enwachi omanchiame kofi pepra enso kade to aso se adehye mokro ne mo hodi omo ye bio e de afasa edwa ya be yemfidudu ni impanifo gya na jejemu ama sese nwura eye bunkama faso nisan se edwa wo honom na eswane nti no ena mampanyifo ye o madwen sen kombetirem de ama adehye ya besin se edwa yinso won bi mfa ma wo enam de koso nti no ama mabu na wo honom bu afupan ye nti mpandodo na no frɛ wo mo se kwasafo dwuma won fo wo ho enhyema eya no mpese ode won ho ebehyem ye nti ena ama aban no bosume baako se won hwɛ na edwa yi won be mfa ma adehye anya sade a won ankasa de tumi be hye won sem na o mabie ya se o mo bien so a won pnim assembly bia emergency sika bia ewo ho igbo asisi assembly bi si igbo orusum dom beye 5 to 6,000 yo hu gwana asisi ye timi mtisi no igbo kakra bi na wa yodam hen grandpa no oye wenya ye na nkwapo wonda na che wo mo gogoi on fa mehen na mom indi mu gwada mara abanu on ka se yehu sisi o ma nyantia no yin kate se ugum wa ma ade asam no udofu de aban odo bana obayeyi sisi me ne de yan hwep aban amba ama no yan kasa e baba ne mom ye ba dodo ho na ye bo ya de mana ye di go